Yalda na ejo donkru bi wosi mu se worikwa adwuma wo kroti abrofre eni otio moba ademma efe wo ma won afri so de won ti do mu aka kakra no wadu biai a worikwa no afri no ginai na wosisi na nte ukosi se wodu ho na owenfo no ada hate obo priu nyange no na otio kire ne hwene ano wose obue na ano a na ewie ara nen ni senti oye kom na akronfo no de hama de nenen bi kekere no se adesu abi to ho breku ara na obiako rehwehwe nsafe jonto a wokurai no mu nia ebetumi ebue odan no anche wo bue dan no na ofrikafo no ye efri no brel di besi dan no anim ni makuni obiako na ewura odan no mu benu nso na eje niema no kugu efri no mu ofrikafo ne de wensi fem kra oti na efri nim aye krado nia otoso esia ene nia okra tuo de riren oremfo no niema a na egu egwadidan mu ho enye adewa dano ara na egwadidan wura no koyi niema a okra fi abrochi no fi shen mobile niema no bi ne ntama naka horo fridge nkanchen a wodi kru dan ene television dano niema a egwadifo no tonwe nyina sika ka dan no mu ho esane obredodo nti owura no entumi amfa anko sika krabia akronfo no hihye efri no niema mato na wasan fa sika sidi opidionum ka ho bre animako ne ne yonko rekofa niema a etwato no se police fu fihi o wone won tatrata entempawa na police fu du twa akronfo no mfonini a won ankasa mpo enhu no ho hwe ofrikafo no ene banan a won hu ye hari no gwan na eka animakunkuto oye se oruhu afa a police fu no so pe na woso no wosoro otu bia ko chawto chine jedi se obeja no na wakofa ne chew no na ono nso enya kwan agwan na nso amasa apre no mu no a police fu no mu biako insatia kwhye ni mako anum ni mako de na ahodi nyina ka no ma anka eyatew eyi mu biara emu a police fu no abasem na emu woko so priara kosi se wochi no de adansa gu ne nsa enedo no ara wode no kodu adabraka police station no kware ni makodu ho no na ebi afa nani so nifem atade a ohye no a police fu no etintim no wo na echi a ni 19 kafem ewo ho ha na obi akodi sotori amna no wo bisa no asem biara omuya asem no si a police fu no awie hinam so se eto sichio eto mfotio wo behwehwe akromfo kai no abeka ni mako ho wo di oseye oyobo wura krom nansa na wonhu won mu biara enhye a police fo atade enti wuhia won a eye den se wubehu se wo ye a police fo wonam no nyina na wokura akromfo no mfonini a wotwae no esane obrenti wo bowra asanom bia bi se worikoje won ahome kakra impanyin se baby ani dasuni no eho na muafiba wo bedu ho a akromfo banum yina wote hore no munsen a police fu no ye sane wonhu won krae na wokotena baby yi mfonini a ekura won no hwe yiye wo hu ise akromfo no awanen efei woto insanu binom yi eho ara na woye nhihye bi na won mu bi akofi edi call won office kobo amane enkai no twu ben akromfo no eni won twetwe nkomo a police fu no toto nsa pi ma won
woguso redi nkomo no impofrim nia wo hu yara ne se akwabran ba wotwe etwa won ho ehia a etuo kyerɛkyerɛ won hwene ano wo hye won se won kotena afri a na esi kwan ho ho no mu woni asem biara ka enti wokotena afri no mu enkrofo na wodan no mu ho nyina jai bibiara ye de ahodwuru hwɛ nia erikoso no won a won koko nya duru no nso pɛ baabi fai obiara nso entumi emisa hwɛ na afri no tui wodu police station ho no na a police fo no yi won ho adi kyerɛ won se ebeye na akromfo no renye nokro inyi won ho ano nti a police fo no de obiara kɔhye odan biakomu wo bisa won ensema edi se woni akromfo no ampa efei wo ma obiara kyerɛw na anum asɛm nyinaa enso peta kwaache a oni panyin wo sitesen ho no ye eho ihuma nyinaa na wode kɔ aseni bia ampani ampara wodi ni makonum asembu wonfo wode ono eni na aboafo no kogu afiase mfrihia biesa a adwumaden ka ho yo aha na kenkan sem ni besi ne den na wasua afimu ma yenhu adwenkyerɛ bia ho kai say ya udi sini be me na wonamfonom efe like na subscribe na efe bodon no why na ye di sini to ho a YouTube ayu asutri da sene ye hia ye di ti etoso awotwe na ebetu aso yo makramo